Better say yam wakwa baby me Adom TV. Bedroom now we saw no de do so no amen scientific Herbal on an alternative medical hospital. Ewa Dr. Osewusu. And that woman no de be fa ye funu ni mu. Ya hye ne ye mu ye kururu eno so de adia. Dog yam wakwa be. Yeah. Na bia boko de. And then so topic ni nye bad. So wa no pa na yam du kururu. Anyasem koto. De adia. Ya na de adia. Yo, mini aba de di kan me da wase. Na machia wa hwefo ene Ghana fo nyina na aseda kese pa no enkoma otumfo nyankopon amen se otaye chi na wa me nkwane ahoden o me nyansa nim de ne ntiase na wadom yen e kan wadom ya amkire Amen Scientific Herbal and Alternative Medical Hospital wa ma ye mfidie akese ene mu nkotoa ai de boa Amen Scientific na ya yaresabia oba afidie yi bebre de wodem de wotinem de wokutum de woginaso se wo morwe no wosi etwa kora ebetwa utrenwi bibia wosi ye bia no e wo ho afidie a e de be check unipadua ni nyina na foforo kora e de aba na yesa ultramodern machine a MRI ye do ehyem eno de owura mu ankasa na scan honam nyina ne ho yare a ekoso ne aboa eno akora sa she treatment ase nti ansa na be free afidie ni mu apie no na otimi se wa ho asisi won so ansa kora na ye de aduro akawo ne nyina otumfo nyankopon e na aya me yesa nti yeda na se bebre na ye stress e on tonko so ana on taye chi esanse yare wo eya yare amafie bi agija ne aho kire me se yenya obi a mini aba yare nti omufie ajapade wo ho sa se kakra ne efie bi omasi omaton ne nyina de ahwe yare na de ya na ya ne say wan hu baby papa te say Amen Scientific man ntem obani nam banchire onim se baby an okokọ no chese check up kra na enye ni bi omo frey se nipa no sei na fu adoa ne liver ne ade de na eba no ye ka se mo fa medical report scans amaye nyina amra onim se omo ba na bibia nka ho enso so na ka o mabọ no me se akra ha asase ne aton de hwe yare nti wa hwe you can imagine ka o mabọ so on sa ne o ma nyina ne afotro ne atete wan kasa yawa obekom enti na Amen Scientific say bo modi ne tu anamon bra da bia ka se obo Herbal hospitals din na wote Amen Scientific a onim say Herbal fo nyina papa pioneers because ye nyina enim say papa Sheikh Dr. Ami Bonsu eba bibiduo ne kwan foforo efa so sayare de a ne nyina na chese ono na ebe ka se dodo na o sha ase ana ase odi mu ntintiman pa edro ofie wasa asua ho ade a na odi mfidi asa ata akire se ne tie bia no o haw ne yi ehu baabi o haw ne free ba ansa ene ye de adura account nti Amen Scientific say tu anamon bra ne yenhyew ne diye ye branches ne de doso ye ho hohoi ye won kwanta ye won kokko ye wa tebubu ye wo enche ye wo tamale ye wo boga ye wo kumase ya chumata chiman ye wo takrade enkran ha de ye wo domi CFC flat ne nchen eco train da de ne so ho no sa anso na ye wo ye Lashibi Lagon Spinters in Patem wo no Lashibi Lagon ye ben Ashama Nanda Bridge pa bomoden ne hwehwe ye kira kwan ne bra ne di wa pomden kwan so mini aba asa na ne ye bebo en komo no o de ye nhwe ya dance die Amen Scientific de bia ye kase oba adanse die ni bebre ya mo we no tofa kakra nsa ne yakọ adanse die no so okay na ene ye be hwe bibi afa yen abdominal pain na ye ka pain na ne se o yawo na pain no ye omu ahoro bebre nti ye hwe ya abdominal de ya na asefim wo nkura ne se mrebi ne ye bo self medication nkomo unim se ansa na obi be kwa akoto aduro hospital no efa ne abdomen no na adwen nyina ne se ebi asebi ne nsunu mu ana aduane odi ya na o sabi ena ye na ama ne yem ye ne ya chese adwen ne nyina ye se oyefunu ye wo ya de ana se wo ha eye wo abdomen no ha ba bia ye wo ya na chese automatically eye wo yemu ankasa de friend stomach no na emom no hwehwe mu am yehu se ye abdomen ha no unim se abdomen no ye wo organs bebre organs bebre na e wo ha no liver wo ho ye nsunu yi wo ho ye stomach wo ho ye duodenum wo ho ye small intestine wo ho large intestine wo ho gallbladder wo ho bonyono no de okun aboa de anyono no gallbladder wo ho saa ne o men nyina wo ye abdomen ha
nti se ko ba se ho ba bi ye oya na ho na akoto ye funu yare which is stomach nko adura nyame amwa wa anya hwe nti wo so obi betima afa sa aduro na ohun hwe so hu se ne meken yawo no ewo mu ahodo bebre ye wo yawo a meni aba ewo wo bitimi ka se doctor me yefunu wo me ewo wo no se ne ye de mpa ne ye wo ne yem no enya asem koto a saa nso ne wo yawo a sabi obonse wo yefunu no emu hyehyew the friend burning sensations no yefunu ni mu hyehye na ma chese ohu ne wo gine ho kra enye ye wo yawo a yefunu ni mu timi ye dududu na ehuru so saafo na ya no makon mu a ontimi ntini ni mu no so hu ye wo yefunu yare a o yefunu no emutimi ye dududu na ye tentan na afi ye tweko ochi tebi o wa tweba akokoso saa na ese tweko ochi chese oji hu ba bi enye etimi kwa no ye den a afi na home ye kura ya ye den tebi o wa bon se home ye kura no ontimi enhome ene ye wo yefunu yare a anase abdominal pain na mini aba eba tweba wa ya sesa ba bi ye fe no lower abdomen no ho no se ka se tweba wa ya sesa na obonsa afi de ho wew nyame amwa obi yefunu anase na ya setime wi no ene be ma kura ase sebi oba awo aka no na ya se wi na ma chese wontimi nye no hwe ene yefunu yare ya ade ba ko esa wo mu ni se yefunu yare dodo na yehu no eta sha ase anajo dodo na ebi ba no pe bi ba wia ba dodo na em se minim se anajo no ebi ye didi ye ni di yi ana bibi no ena akoda na anajo aka no ne so mu saa no na nyame amwa na nko na oda ensem bebre unim se yefun yare yi enam so ama abdominal pain yo ami akoyi obi appendectomy aya koyi na appendix because baby o how no wono na ye na appendix mu yefun yare yi ama obi nso no ankasa no small intestine yakotwa so e de bi ato aso yefun yare yi anasa abdominal pain ya ama obi sebe ontimi ntini ni mu da bia wakon ni mu nyese ni sisi ni ase na chika se na ye ne yo pain na wom no wan kon ni mu a ontimi contain nti just wakon ni mu a ya na dia na cause sa ye fun yare ni bia aduane no ana ye ni di ntam ana se de ya di ne ka ho ya di basa obi wo ha mre bi ne ye kan wo sa asem se acid no ye produce bi nti obi na di no wasori anopo nya ni di ye kra acid na ye ko ne yem fe so acid na di kan ko yem no definitely nyame amwa obonse na anu ayedin acid na no hye ye hwie bi go bi so a o de hwe se ne yete afi ye o germs ahodo say bacteria say virus say fungi ni nyina etimi ma ye fun yare na say pain yi bi saa nso na ne ye ka say ye abdomen organs bibre wo ho no because of that nti liver ho se wonya viral infection bi te say hepatitis B ni ade na ma liver ye kese ana say honhono ana say liver ni mu ye kura eno nso timi ma no ye wo ya unim say kwa kosi say lower quadrant no ye kidney ni hyehye ya ase ye ko ye mfe wo saa se no nso so ya obi ba na etweko wo mfe no mfe a ntempa na wo so tumi ka bra ya sabia because ebetima ba say kidney bi na ho ka so hu nti say yenko video ne mra yes okay ti yenko yenhwe video e mra na ye ba ya to aso sini na nyame adaro na tintini na free with so kopo no na ase na titu miliano chefo hospital me no bonso na me wo he obi a wo pe na ho de ne ne won bo mo de won bra me no bonso me ba ha no no me hu na mo eye me ya de ha me ne me bibia no me de me to machine so and machine ni shake me ye pa Captain Smart ka wo mi ati bi mo ma nji ande na mo ene da man kasa ma be ya witness ne pa enti no bonso nya me nhira no o ma no nkoso na djuma no enkoso enchese It also first bad in the night but is it at all Papa ya di be mana po madre ne metiaso so to bia awo ya bia mama de so be de wo hye we mu a Yankopon adaroma abachiro yare na sa tutia na sa prescribe era se nti dog abisa danse no anu mugusu di danse na na etwagu no maye wo number no e abdominal pain de ho nsem ne doso na emom ye hwe ma mi otoso mienu ya ye wa no wo fam no ontim nye ne ho hwe nyame admo wura afidie mu a ya fidie ne check ni treat no idea dro kan no ene waten ni mu no wakon ne mu saa
nti ye danyame ase se Amen Scientific edru wo ho so ho fidie wo ho e de behwe wo na yesre se last time ni ye ka se enkone number sabasa enkone number nchire enkobre se ne Amen Scientific se ne etie bia wo ba na aye wo last stop no ma ne nya wo first stop tumirika ne bra ye bre nti nya yare bia na ebetimi abodin ba yare bia free utri so kosi unase bra Amen Scientific ye beboa wo asoye ni so bebri mabopo ni nyina na ase dodo na but fire numbers yi ofa ye beboa na frɛ ye beje wo so ne aboa wo 0244 227192 0244 227192 020 722 9505 020 722 9505 0245 275 254 yes bra Amen Scientific ye odomi ene ye wola shibi klagon entina wo ema yare ku bomodin Amen Scientific Herbal an alternative medical hospital na yete won kano mabuatuma ye krado odi ahosepetwa so ye kwaba